The address no Apomuden ensem ye hyase ewo Asante Mantam no emu na opening power no da Asante Regional Health Directorate no ano and Dr. Emmanuel Tenkran ensem a wode atodwa ene say Apomuden aso ya wodo no wode wonum kokoto pa ne nyina ne sa Apomuden adwumayefo ne bi esuban a wonum da ne di no enya dia ehyenkran wode wani tremu ewo Asante Mantam a Apomuden kwantwefo a owo honom Emmanuel Tenkran ensem bi eto abonten se esan Apomuden adwumayefo ene ye bi a wo ye ewo honom nti amasese se wo ba Apomuden adwumanim ewo Asante Mantam a wo mumu bebre na ene ode omo akopie mu ewo aseni bi a ogusuada edi wonasem we nada ne se wasama bebre ewo ho esan adwuma enkoyi nti a ebra owura Emmanuel Tenkran ensem yi todwa wo kire mu se nipa bebre na ene oba yaresa bia hodo ba beja yaresa obewie no na wani anje adwuma Apomuden adwumayefo eyeye ne sentie nei obekọ aseni bia bebre no na wo masem ewo honom a ogusuada edia eye ade a ehapa na wo hwese de ekona na kyese enye ade papa ema Apomuden adwumayefo a wo Asante Mantam like that. So sometimes I'm saddened because recently we've had a lot of legal cases. People are not happy because of the services that we've rendered to them, and then they go to court, and then if you are not lucky, they will put judgment debt on the hospital. So I'm going around just pleading, talking to them to see whether at least we can have attitudinal change and then approach our work differently so that people will be happy to receive our services. You yourself, you've mentioned it. I, as the regional director, I know more than you do. So that is what we are trying to do.